to Presby number 31. Yeto Injichemu Bako any menu. Yamia obo assassin soro. Now all the hand by no or hemiso. As a full so yagna not careful amaya mana. Asafono betra se na kwefo ma ye Ewurade. But Ewurade ho na ya papa tra asase su ne di ne kware na ma wani nka Ewurade ho na wa ma de wa koma epe amen nyame ade hye yensem ne nyina nsori ahobrasie mu yentu e Presby number 19 yeto Injichemu Bako ene mienu ye wura Nyankopon wona yeyi waye da ajatumfo wona yeda wase
my uncle Sunina Ho, na Yum, Nayanka, a radi Yesu Christo, in Shan Sama CSA. In Shan whom I hear for. Do my own concron, yes, so a radi. In Shan one Ralph. Don't check your red, yes, so a radi. In Shano or Joe. Do my or Jocoma, yes, so a radi. In Shano training home communists come the one. Do my training nipa, yes, so a radi. In Shano Bro home for Dumia in Mobro home so, yes, so a radi. In Shano Kuma Mutie Don't tea Kuma Muda, yes, so a radi. In Shana Patafo Mayanya a Patafo, yes, so a radi. In Shano Trinity Ottawa Mawasam entering Muda, yes, so a radi. Amen. As I follow the Asian who see not voices of peace at the enemy, not to much of the young. Wunkuna usayeyi wunkuna usanasi obadi. Maybe I'm telling you, sorry, you're sorry, maybe I'm telling you, sorry. Oh, wunkuna usayeyi wunkuna obadi nyamina. Nyamini wunkuna, hey wunkuna, usayeyi, obadi nyamini wo. Bese obadi nyamini wo wunkuna. Bese obadi nyame oni wo wunkuna. Hey wunkuna, hey wunku. Obadi nyame ni wo. Obadi nyame ni wo wunkuna. Oh, me see obadi nyame ani wo wunkuna. Hey wunkuna, wunkuna. Hey wunkuna.
Missy a baby wooden naya. Working kuni mama ye baby wooden naya. Oh, working kuni. Oh, Kwama Okuno. Kwama Okuno. Apatasa ochaye. Ampara. Ramye Kwama na. Oh, Kwama Okuno. Kwama Okuno. Apatasa ochaye. Nyamye Kwama. Yebe Yehudi naya wati kunima Yebe Yehudi naya wati kunima Obama okumo apatasa ojaye inana nyami kwama noa Mesi Yadawasi Yeswe Wae Bamayana Yadawasi Yeswe Mesi Yadawasi Yeswe Wae Bamayana Yadawasi Yeswe Oh Yeni Nabo Mudawasia Yadawasi Oh Na Yeni Nabo Mudawasi Nana Yadawasi, Dawasio, Yanyi Nabomu Dawasio, Yanyi Nabomu Dawasi Nana, Oh Yanyi Nabomu Dawasio, Yanyi Nabomu Dawasio, Oh Ayawana, Nawaya, Hallelujah. Wana na waye oh wana na waye wana ye oh wana na waye wana oh aya wana na waye hallelujah hey aya wana na waye Asimi ya Isaye Ona Oma Mene Honamne Mekra Na Osa Shame Soda Uno Akusida Meko Nakasapi Hallelujah Hallelujah Yasaye ona oma mene honamne mekra na osa shameso meka funo meko nakasapi hallelujah hallelujah hallelujah
mahodi ebodero media dance nyamie ampa ebodero media dance nyamie oh enyarade nanka mewohi enyesika enyema hodi ebodero media dance nyamie ampa ebodero media dance nyamie oh me sorehina mauchenina say Jesus come oh jebutata ebodero media dance nyamie ampa ebodero media dance nyamie oh me sorehina say Jesus come oh jebutata ebodero media dance ampa ebodero media dance nyamie oh yesu abewa mame iboye ni oh my friend nyamini chefa wahenwa. Let's go again. Yesu abewa mame iboye ni oh my friend nyamini chefa wahenwa domo oh aseni amoso na wotie kase merie wonkwa jiwa jumano tataleza werie wonkwa jiwa jumano oh tataleza werie tataleza werie tataleza werie wonkwa jiwa jumano oh tataleza werie tataleza werie tataleza no na werie wonkwa jiwa. Let's go again. Yes abewa mame oh iboye ni oh my friend amini chafa wahewa domo aseni anoso na wotie kase merie wonkwa tataleza werie wonkwa jiwa jumano oh aseni anoso na wotie kase merie wonkwa wonkwa jiwa jumano oh tataleza werie tataleza werie tataleza werie wonkwa jiwa jumano oh nyankopon na metojo mimano oh tufuo nenene mewurade mekafono nene nyuma mekafono nene no dada mekafono mekafono ne nyuma ne ya ope na oyema ejina obo ati na ojeni ninaso oyinani ana ase oyi nani ana Kupon name tojo mema o tufuo neno nemewura da bi kafunu nene Meka
mpaye na ansa no yenyina bobom e de akoma kro ato ye Presbyterian hymn number 42 ye to enchemu ba ko no ene mienu no e wo mpabo kwan so anuonyam ne asida ye osoro nyankopon de da odum ye pi hwe ye so na bone bi antumi yen Yesu kuna ya so nani afis me asida Yesu runya kupo dida odu yebi Yesu da nabo libi entu me Yesu muna yeso neni afe yebi Yesu atu na ye yada wase nchimu mino Glory in the name of Jesus. Lord, we bless your holy name. Jesus, we bless your holy name. From our hearts, we are saying, take all the honor, Father, take all the praise in the mighty name of Jesus. Lord, we bless your holy name. yenyina beke yebon ya kire awurade ne yesra ho boni fafiri na ansa no yebeto ye Presbyterian hymn number 420 ye to enjichemu ba ko no ene mienu wasafu ti ne wo ye Yesu ye wo ma Yeah.
Momaye ko munyentie yen awurade Yesu Kristo emransem. Yesu se emransem biare no wa eche yi no. Do awurade onyankopon firi wakoma nyina mu. Ene wo kra nyina mu. Ene wa adwene nyina mu. Ene wa hoɔden nyina mu. Da de toso mienu no ɔse don yonko ɛsɛ wo ho. Amen. Asafo nka wo enim achi awurade hu ye mmɔbɔ. Na boy ni ntimi ni saa mra yi so. Amen. Esan se ye onyame mu. Kakai boni bia waye afi mu bosumi yi mu empo na wotwe mu ye wodo wano aka enkomo a wadie ye wono padua ye adwen bia wasusu no fakwa awurade anim sɛ de na asɛm sɛ so buba Kristo mu ano ya abawde afoforo eniama dada ne nyina twamukɔ so ene wi abusa ho sɛ woda so wɔ eniama dada mu ana ene kakai na asɛm sɛ obi so wo nyam sumni na wanto na ka na odada no ho sɛ nipa kro nyam so yɛ kwa kakai komo bia wadie atu nua bi hwonti bia kakai bɔne bia wo padua yɛ tie nyankopɔn ene na odom brɛ ntimi nua dɔfo sɛ ne Bible sɛ mo dada mo ho onyankopɔn yɛ nsi na twetwe efiri sɛ die nipa wubu no ɛno na wobetwa ni nua dɔfo ene na odom brɛ ne kwagye da ene ne bra obetimi apa mu no asrɛ na awurade akyɛw na emre bi bɛba a wontimi anya hwee wɔse ka wobɔfo ɛwɔ ɔmrante brɛ mu ansa na dabɔne naba ɔnkɔnkɔ sɛ ɛnɛ sɛ motome ni a mompiri wakoma ɛne me nuadɔfo ɛne mpiri wakoma ɛne ne nkwagye da ɛne ne ɔdom brɛ ɛne ne mmra yɛbɛtumi asrɛ yɛ bɔne na ɔde akyɛ yɛn fɛdɛ mo ha nyɛ din na asafo ɛnka ne makyi awurade fa yɛ gyidie mu mmerɛyɛ ɛne yɛfa ne yɛfa so bɔne firi yɛn ɛmpo yɛn sɛdeɛ ɛnkɛfata yɛn na mmom woba Yesu Kristo enti awodom bebree no so gye yɛn sɛ woba amen afei mom yɛntie bɔne fɛfrɛ ho bɔhyɛ moma yɛn so onyankopɔn bɛhyɛ wo nyamsom den twerɛ kronkron sɛ yɛka sɛ yɛni bɔne a na yɛdaadaa yɛn ho na ne kora ne yie mu sɛ yɛpaa mu ka a ɔyɛ nokwafoɔ no tirinini sɛ wɔbɛte yɛn ho nyinaa fi nneɛma ntie nyinaa ho na ɔde nneɛma nyinaa ma yɛn asafo no yɛnka sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ yɛto mpaebɔ no so yɛn nyinaa bɛto yɛ president number 494 wo a makoma afe wo yɛto kyɛmu baako no anim yɛnu ha sɛ ɛrepɛ wo me dɔfo pa Bible said, "One fan free through armor will be intimate yabi." Intiana no pay me no yansre nyame won ho ahoden. Yet nyaso nyame no kronkron yemu na ye bre anya koda. Said an answer say na won wa etwa awurade no enya ahode foforo. Ode ntaba foro se okode otumirika onpaaba onante so a womre. Me no dofo emle wo mu ye brebone. Enti se nyame won ho ahoden se o meka ho. Na watimi agina ne o nsanda da na de asie. Enti bompa ye sre ho ahoden.
sɛ monhyɛ onyankopɔn ahodeɛ nyinaa na moatumi agyina no ɔbɔnsa daadaa de asie ɛfiri sɛ ɛne mogya no honam na anya me nuadɔfo ɛnɛ yɛ mmerɛ a ɛwɔ mu yɛ mmerɛ bɔne ɛnɛ yɛ yɛwɔ mu na yɛde asɔre yɛ excuse mmerɛ yɛwɔ mu na yɛde mpaebɔ yɛ excuse ne nyinaa mu no nyame ho kronkron abɛka yɛn ho a yɛntumi nyɛ hwee ntumi nuadɔfo ɛnɛ serɛ ho kronkron sɛ ɔbɛka ho afei aka kakra yi yɛatwa mu fa aka kakra yi ɛmfa wo nyame so mu nyɛ agorɔ wɔ mu nyinaa no gye sɛ ho kronkron ma yɛ ahoɔden na wotutu ani ha akwadworɔ menkɔ ma yɛsi ne nyinaa firi mu no yɛtumi asɔ nyame ani na wokɔ so serɛ sɛ nyame ho kronkron ɛma w'ani mmra ho so na ɛbɔ abrabɔ a ɛbɛsɔ awurade ani na ɛnya abrabɔ a ɛbɛsɔ anipa ni kɔ so ne serɛ na wokɔ so de ɛnɛ dua yi deɛ ɛda wakoma so no akɔ awurade anim baaboro sɛ mokyerɛ me mu na maasɛm kyerɛ me mu a biribiara mbɛserɛ no ɛbɛyɛ wɔ ama mo ɔsɛ mommisa na ɔbɛma mo monhwehwɛ na mobɛhunu mommom na wobɛhini mo wode akoma pa bisa a wo nsa bɛka wode akoma pa hwehwɛ a wobɛhunu wode akoma pa so bɔ mu so a ɛbɛhini ama mo ɛnɛ wie deɛ wakoma mu na fa deɛ ɛda wakoma so nyinaa kɔ awurade anim na kɔ so na fa asafo yi kɔ awurade anim ɛne ɛmɛmɛ ɛwɔ asɔredan mu nyinaa kɔ awurade mu sɛ awurade fa na wɔn nkoro bɛka yɛn ho na yɛntimi nya ɔdɔ ɛmema yɛn ho na yɛnyɛ ɛkoro yɛ na daakye bi no yɛbrɛ anyɛ kwada ɔma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpa yɛ awurade kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ ma yɛda aduane na fa yɛ aka kyerɛ sɛdeɛ wode kyerɛ wo ma yɛde aka mfa yɛ nkɔ nsɔhwɛm ne yɛfiri bɔnem na wo na ahene ne ahoɔden ne animonyam ne wode aka yesu ne wura magye nkwa no madamfo pa momyɛ nyinaa nsɔre ahobasɛm ne yɛnto asafo no bɛtena se ahobrɛaseɛ mu na kɔɛfoɔ ama yɛ antɛɛ mu
Yesu ya ye adishi ya basumo ya me Yesu raboda ya miti dale Yeda wasumi nyami Yeji waje majikwa Seye nyawa na yenya Tinyina Yemono se Seye Yamiti Amelo Oh yemono se Yada wasumi nyami Yeyiwa yamajiko Seye nyawo Na yenya Tiyina Yemono se Yamenyina kada uya ohin ampa wama Yesu ya ye adishi ya basumbo ya me Yesu raboda da miti dale Yamenyina Kwefo ase nyamia hye yen nyina be sori ahobrasie mu nya beto ye presby hu number 11 na no achi ne wa odo taba ye no na wa bani Muhammad ye na memfanyi awrade aye ye to na wode otai na oba tight na oba na wa be jira mama papa so abobom pa ya ma him 11 In obedience to your word, O Lord, your children have brought forth their tithes. We thank you for this spirit of obedience, and we thank you for the manifold blessings bestowed on them, and we thank you the opportunity they have had to be part of your kingdom business. Ebompa ezebra wode afori and wontu so dudui eba wanimi ewradeji nate ho na shira so na ne ade beye wasafo no nyina ye nhira ebra woje entutu so dudui a won krofo de abai na wode won so eka ho woji won aye won awa atu ahira won abo won ho ban amoana montuo nso aye nhira na won kita hodie aye nhira ti wanim kira wo mai ane ye nyina na ma wo ho kronkron da nka ye ya seria esese ye wo ya forebo tutu so dudu tuamu ya ye saade ase udin kronkron anu nam ye da wase
Yesu Kristo nasiri ne din mu. Amen. God bless you. But if it's here, I can cancel them. But you won't idea, I can cancel them now. I'm going to Peace be unto you all. Our today's Bible reading, in contrary to what is in the almanac, this is what has been given to me. Today's Bible reading is taken from the book of John, chapter 12, verse 8. John 12, verse 8. John 8, verse 12. It was just given to me 30 minutes ago, so don't get me wrong. Chapter 8, verse 12. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Here ends our Bible reading. Asomdwoe nka mu nyinaa kenkan samu a ene opa maye na ebehunu wo Yohana sempa eti dumienu ntichemu nwotwe tichemu dumienu no ana Yesu kasa kire won biew se mini wiase han di odi ma kire no ernante esumu na obenya enkwa han awurade asemu. Yada I can come for nothing. Yamialisha Yana Besoria Hubasium. Yabetu, a president who number 32, year 2 in Chemuba, enemy no, and watching no Yatina Miasem. Osuni, we are say, William and Framane Apple. You won't Jefunaye, Nikra, Liginaye. My international ansana yebeti nyame asem no me dia hobrase eto nsa frɛ ye nuaba Ellen na wama yen song ministration, and I pray that in this song ministration the Lord will touch you, the Lord will speak to you, the Lord will come to your visitation. With a round of applause, let us welcome our sister Ellen as she comes to. Hallelujah. And you may dedicate my sister Mabel and in Nikun. Ubia yen I fa koma cro. Na yen tom function yami and Munyam. Onyami tumfu. Oni edi no ye. Onyami tumfu. Oni wedi no ye. Onyami tumfu. Oni edi no ye.
Such a new such a new to say one shall be not and in the coming son, sir. On you are the New Year. Don't miss your New Year. So we can tell him, sir, on you are the so this is on you you should be your catching is on you what you that's what this is on you was what you
Mene wo bɔ mpaeɛ baako saa mpaeɛ wa mbɔ a waha me. Jimmy. Mene wo bɔ mpaeɛ baako saa wa mbɔ saa mpaeɛ bi a waha me. Ya catch the Awurade sɛ Awurade ma saa nnum yi ɛnyɛ obi adanseɛ. Amen. What does that mean? What it implies is that Awurade ye bribi wo obi abrabɔ mu na saa nnum yi nyɛ nadanseɛ. Ɛno ne yɛ mpaeɛ a yɛbɔ bi a wɔne na bɔ mpaeɛ sɛ Awurade ma nnum yi nyɛ obi adanseɛ. Do something in the life of somebody that the person will sing this song. Ah my God. Ma saa nnum yi nyɛ obi adanseɛ. Mane yɛ madanseɛ. Mane yɛ madanseɛ. Mane yɛ madanseɛ. Ni kandolobosa. Ni keberebe kabrosa. Awurade yɛ wa mpaeɛ sɛ masumie. Ma saa nnum yi nyɛ obi adwom. Nadanseɛ nnum a ɔbɛtɔ. Ɛhwɛ nnum ne sɛ ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne. Awɔ nipa bi abrabɔ mu. Na wɔma nnum yi ayɛ adanseɛ ama. Akadura ndorobo sanda. Inkaduro sanda yaba. We pray that it shall be well with us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ọdọfọ a wote me ne ẹna anapẹ ẹwia yi ẹnum wo yi ẹnyẹ wadanseɛ ɛnyɛ wadanseɛ no Regina, I stand before the altar of grace and I pray with you that may God grant you that which is on your heart, for which reason this song shall be your song, your testimony song. In the name of Jesus. We bless you, Lord. We worship you. And I worship. Our yes Amen. Bon some says a radiant winam, bon some cassia say radiant winam. On some way be a Obama children service for Frank when you stop. Naka amen kasipa. Hallelujah. Nya discotheque enko untimi nko ewo mu se binum fasum ase kode ba emu bi ho ayi ntimi nko because of the tag e wo so untimi nko dina Shatawale platform so nyampi bi basi edu ye na nyankopon platform no so dia antiamu ne ani tie bia esese yetimi wuram na a shift yen a position yen well. Let Sunny Australia no nyam no ye be na hye Awurade no nyam sa. Amen. And I mean I have 3 segments of the presentation. The first one is enchirechiremu na medema. The second one no asem a ejina men's fellowship for theme a wode amaye no so. E na ne etoso no kakra aka ye de so yenkyerɛkyerɛ no a yɛkyerɛ ne yɛgyina so apaw asafo mpanifo no na megidi sɛ wo ne yɛ wɔ ha na yɛ timetable na no yɛde to dwa ne kyerɛ sɛ ɛnnɛ na wɔtwe yɛ 3 July ɛne yɛbɛyɛ nominations no for asafo mpanifo enti no hyɛ no nso na nkyerɛkyerɛmu edi kan mede ma na yɛ simple nkyerɛkyerɛmu ne yɛ simple na wɔtwe manya nkrofo bi bisa no mo kan ne ade a na mesema menkyerɛ mu ne nkɔ na obi adwen mu yɛ ne second I am in pay yes. Abraham ba ye no beto say asem nsem bi di that table so ba kon that table so ye organize asem. Now over the period na just somebody hu nkoma say organize no also obenya 2 Sundays out of the whole month and say 4 say 5 obenya 2 at the Mma Congregation no. And session no so say there be so ye perform. Enti wo ma pere ho a do ba bi o so say na tie dia say yentimi nya 4 Sundays ne dia ene na contract no ye be terminate na ya hwehwe obi obetimi amayen 4 Sundays no na wa be body amayen enti me bedu ye pe na me sere mpanifo madaroma munya abotre na me ne a oye concerned no eni hu nkomo na ye hwehwe so that at the end of the day no decision ye take ya na ye take na etimi akoyi enti dem ha yi a na me ne mpanifo se Dachi asemunti wo do ekoto kwadu a no agya mo ho te me ne mpanifo meyenu
come home yensa ne organist no etna ha ya di nkomo nti asɛm a mpanifo aba wo ho ɔmaba say final one ya posa da hye manum a me ne obedi ho nkomo nie na wasɛm ne sɛn ɛna ɔse no kure 2 Sundays out of the 4 say 5 no benya de amayen ne aka ne de na me say o ntimi nya ho hwe because ya sorry kese enya sorry a betimi de osom na di agro say e ba sorry a only 2 Sundays the benya organist na 2 Sundays na aka ne organist bi ani ho na ahwe ya na mpanifo abi asafo ma bi say na mpanifo adenti na mo ho why are you not managing because I will be odwuma mu now say me here 4 Sundays and as me here 4 weeks no say me here 4 weeks ne ma now there could be other opportunities. I don't see why you still stick to the 2 and then you say so oh, even though also want me here 4 ni na my and so me pay 2 na enti din komo na bisa say papa na enti nia wo kan si ye call session na say ye boss session for mane na o ka say enti no ye terminate a wo be ne den o say a say me kura mate dada say Moses minti nya 4 ne ma mo de a ene na mo be terminate contract no enti mo terminate asɛ ne music e wo ho ne a e ka mo de me na madua na ne ye de ka sa na me si wo no mpo de ye duru a e be hu sɛ ne ye be ka ti ye koka ho asɛm no na de akoye say of course this is a big church the whole North Germany district this is the district head afei so North Germany district e wo din presbytery no ti ye sɛ yetimi osom no timi flow na ye nya organist a obetrem no abon no yi no amayen and until you can say, yeah, before, was it 2 now be my end? Say, be ni hot, yeah, they're fine, but we could have other opportunities. So we looked for some other opportunities, and we got somebody who will be able to give us all the 4. On last Sunday, me didn't chire mono. Just all Sundays ni nano. Obeba sorry, one ya bebo organ na say 5 Sundays obeba, and we chinu so obechire church kwa for no, or a choir master organist. Na yeah, if I obechire church kwa for no, singing man for so the bebo. And also, yeah, expect to mobilizing some of young people in the pipe, suya organ, no, any idea no boka crano, and so now what church will be now on my account without me. Aha, that's right. Inti no nensi yeno. Choir master, na yen year man on ye bonibia, on coca ubia once and bonnet, ungo be any massy, yes, yengu any massy, yes, ye at the end say, ye pay 4/4, was it 2 no be namayen, and yes, 2 dear. You better when you 4 their mind and 1 on it. More cancer for frone, yes, any idea. Who crowned Yasem Yassi? Would not baby car. Because then I call session meeting, no. Now, this is not good. One morning I'm peddling lies. Please, I beg you, stop it. And yes, I net yet. Me Jina Yami or telling na make us ask him. This is the truth. Say, a car asoluma. Mene clerk no ne official spokespersons of the church. In fact, it is the agent in charge or the district minister at every court. No, the court presbytery adores. Official spokesperson of the church is the presbytery chairperson. The whole church, the official spokesperson of the church is the moderator. Anything I who say presbytery of will be able radio, so now I call Kasake or Unhunisa, Untimin Koyesa. Your bad district presbytery numa, presbytery chairperson. Your bad district numa, district minister. Your back congregation numa, agent in charge, no, minister in charge, and the official spokesperson. And the maker say, "Na your official in church, who could ye be before Frubiadia and ye water carry this message. This is the right message. Nyaka ya tro will be Frubi now or instigating the idea. This is the church of God, and you can't instigate anybody against the church of God and the Lord Jesus Christ. Because this is a decision. Sometimes you take a decision was session. I see a book congregation amanie. Intimi more amanie. No be a can your pesa enough ya Daniel and Fufro. Into this is the truth. Won't ya say me as ya? No modia baby Sammy. Yes, dear, and ye, I would have been kind. Yes, you tinimu say Ubunfu ya can amen. That's it. Penny for said no one. Man Fabian can many be and film. That's it. It also me the second segment. Theme what they mind as men Sunday last week necessary basu and yesterday this special. Now some say Jesus is the light. Okay, me find Jesus Christ, the light of the world, and not yet the main theme of the church. But a far men's fellowship from penny force young come or say men walk in the light. Maminti amen kakrao. Now, as same way, Mammy boom kakra. Mammy fias your face thing now, John chapter 8 and verse 12.
Yesu ena all can say, I am the light of the world. This is a claim. Now I stand here to claim the position that I have. And you can't take it from me because that is official. You declare your position that cannot be taken from you because it is official. Now Jesus Christ said, I am the light of the world. This is a claim that nobody can take from him. He said, if he's the light of the world, then he shines in darkness. And everywhere there is darkness, once the light, who is Jesus, appears, that darkness vanishes. May every darkness in any part of your life vanish as Jesus comes to visit you in the name of Jesus. Darkness in your life, darkness in your marriage, darkness anywhere, I command you to lose it hold in Jesus' name. Now the thing that we have as a church, Jesus Christ, the light of the world, which has also been picked by the church, means that we as a church, the Presbyterian Church of Ghana, also accepts the light. The proclamation by Jesus Christ that he is the light, we accept it. Yes, indeed, as Jesus said, he is the light of the world. If you accept that, it means that you have accepted Jesus Christ into your life. What Jesus Christ say? Onone wokania wone na onante. Anopai say what Jesus Christ atum. So onone wokania dia on shren be bia ma. Be bia obefa bia no Jesus Christ kania no en shren wo Jesus Christ demo. Now ofa ne fa no a eto aso na men's fellowship dia no say men walk in the light. Ehana me be chirim kakra na fia to aso. Ni walk in the light. What am I doing? I'm giving you what? Walk in the light. I'm ordering you. Okay, I know you're back. Hello? Mami Rose, walk in the light. What am I doing? I'm giving you a command. Uncle? Ganobi? Over no here. Walk in the light. Nyemo e kanemi. Ewo no no kemi na kan no mi hu mi nkebu. Mini enti then am I what have I done? I've given you a command. Okay, mini. Okay. Tell your kai and what want to ask and fan say wa tongues. Hallelujah. So was it walk in the light? Now, this is a command from the hierarchical leadership of the men's fellowship. So when somebody says walk in the light, I think me reflecting in it's either you are not walking in the light, and he say walk in the light, and there is a definite article there. Walk in the light. A definite. Say, nanti wakania no, na kire se kania bi wo ho a esese wo nanti wo mu. Ka kire wo nua bi ma me say, kania bi wo ho esese wo nanti wo mu. Na sa kania no ni Yesu Kristo, which means walk with Jesus. Walk with Jesus. Walk in the principles of Jesus. Walk in the tenets of Jesus. Walk in what the Lord Jesus expects you to walk in. And here no, ye to sum you say, ebia na unam sum na wonnim say kania bi wo ho nanso kania no wo ho enti o sa aka say my friend walk in the light, which means he's calling you out of darkness to walk in the light. So all men and the leaders say, come out of the light, walk in the light. Come out of darkness, walk in the light. And you know, but what you say on the asana me yai kasa na mfa mic into one yampon yendi ye offering yampon and an yetoso me ensano he say ebia na kanibi no wonam kane no and as say we free kane no and na wonam baby and onipa na hu say we free kane no and o san ba be catch us my friend walk in the light. So wonim say light no wo ho and we free light no and o catch us my friend walk in the light. Catch the wonu bi mama say my friend walk in the light. So this is a command that is being given not only to the men's fellowship but to all of us. We are being called to walk in the light. Scenarios me and Sammy Maui, maybe so. A hifana war, Bisaunia say, Enfana Ujana, where are you? Who knew say Kania be a hormona, so who knew the house in Nancy Canian? Ebiswa, who knew now what said I say one Nantim, and you say Nancy Canianum.
ana ebi nso a na wonam kanea no mu ena wafiri mu ena wo kɔ nante so mu na ɔse bra madamfo be nante wɔ kanea no mu. In Yama, all these three scenarios, no, we are commanded the same thing, to walk in the light. Mesrao, jina Yesu Kristo jina biya kakra. Nakachi de wunu yebi ye onsasi. Mfa wone ni onipa bi wo ha dwen bone wonti wan wi anode awone ni anane hwe so. Nakachi ense minua. Me do wonti ena me kai wo. Atwe wadwene asi so se. Yesu se ye nante kane no. Enti ko na ko nante kane no. May we all go and walk in the light. I want us to lift a prayer now. Say, Lord Jesus, we pray that you help us to walk in the light in the name of Jesus. We pray that anyone who walks in darkness will come to the saving light. Everybody is ye bon pa ye say obi biara owo ye busuamu owo ye twumamu owo ye fie obi a yenim no ana ye nim no a onam sumu no ene ye bom paye efre ne honhom se ombe nante kane anum ye fre okun no mu se wonante kane anum ye fre oyere no mu se wonante kane anum ye fre mabunu se wonante kane anum ye bosa mpaye awo Yesu din mu ka amen pa amen shira so ne me ayesa. The third segment has to do with the concluding part of who can become a presbyter. What is expected of you? Now we will look at it. Next week, any nominations. Now, the procedure on the day of nominations, any year druswo. In Yaman Bibriwayaka, and now a wedding day could I can be to us. Now, Hanon, I'm a person refer to Exodus chapter 18 and verse 21 through to 23. Exodus chapter 18. But select capable men from all the people, men who fear God. Now, men in the context of this scripture, no, I am using the generic term men to also include women. In this men, they are women. So it's not a call for only men. But even though this context was speaking to men only, but in the context of our presentation, we are speaking to both men and women. Trustworthy men who hate dishonest gain and appoint them as officials over thousands, hundreds, fifties, and tens. Have them serve as judges for the people at all times, but have them bring every difficult case to you. The simple cases can be decided by themselves. That will make your load lighter because they will share it with you. If you do this, and God so commands, you will be able to stand the strain, and all these people will go home satisfied. Amen, mommy. Tell me my background story about this. The background story was when Jethro, the father-in-law of Moses. Now Jethro, any Moses is here, and who said Moses adiachia. No afa akonya de asi ho na case is a wokro no nyina na obi eba obi owo case bia no aba te se ne akane tete no na court ni ho no ahemfie na yedi asem ya de kye na nan mpan na tran konya tenase a omudi nsem saa wo ho wi ano magi odwan na ese ye de pata wie nso a moja ne gu ho a ya aka ne nyina omo de hwe nkwan na ye ko oyamadi wi ade no bepa ne nsakwa enti enu bi na no ye otenase no odi asem saa enu na Jethro na se be ma ka chen se be ma ade a wo ye wo be wuntam o da wo betenase the whole day sai be ha wo ntimi nyo nza na tie dia hwehwe memma wo ye nukredifo woni a wo ye ne tie woni a wonye dufu pefo na fa won esi ano se ebi besi apema no ebi besi oha no ebi besi aduonum ano na fa enyuma no ene nipa no hyehye won sa na won hwe so na edu asem a emu odin a omo de abrewo. Hallelujah. Eno ena Mose ebo modin ye ne sa no pawo ye nti won say ebiri bia nyame nkrofo be hia no ye hia nipa a wo bedi ekuo nanim edi asafo nanim ebiri nyina. And this is the time we have had people who have led us in this church and 4 years atwam say no
4 years says baby ye penipa omubek twaso aye adwuma for the next 4 years. And we need men and women who are honest, who are trustworthy, people we can trust. People we can trust. So what is the essence of the nominations? Nominations, or say it offers the opportunity to democratically select people. I say, one of the values of the church is that we are democratic. Intino ye nyakwan pa nipa ye dwen se obetimi ato edi asafaniama na ye yie no na fe ye siesie won through vetting na fe yato won so aba na omo aba abedi ade no de aman as presbyters. So the procedure of the day of elections, nominations. Number 1, the nomination shall be done by card-bearing adults, members on the roll book on the Sunday divine service under the supervision of the electoral committee. The Sunday ni dua, yes, ya sasonumwa and your nomination. Nipa were members. In the next week, go back for card bra. Hello, asema beba wehu. Asema bakra, se una open na wama asema ba. Ye ni ai wa sori num, tuya tight kakra, na bre wurade didi, ye fancy esi asori no, wo de wo si wuntua. Wan de ye ni ntua. Wo du we fen so asenya si iska